So Saja for a measure no yam. There could be no.
Yeah, walk with motor for sorry at you. Yeah, what do I want? I read here, what for the sorry at you. From a bro.
When you know for someone you know to from you. So soon as you are bent, Yamekaya. Elia Yame, what my yet of when you know. Eli, Yamekasa. Makasa, my poor sweat, I just say, I travel, what do I go?
Samba no form cry. Dear Onyankopon ope ena ode ni tumi efa na ode ye na dwuma onipa nya fa hodi e ma ne kra wanye so amen amen na Onyankopon oyo nyansafo na onye mistake da na onye biso da mpani ya se yentufo yehu yanse nipa na efa ase eka ankonya 1 2 3 mo ana moti wonyina asole pie me ba no pa no na odifo tufu bi Ose edinuma ye jonto ye na onyame asem ekuramu fa kese pa emre bi mikoja obi na ase asole we sisisi ebi mu ya asole o asodan nie me say wu so obi gina bontin o si na dem e condition di ahini wo ho no ukwa akogina wiem ti wo ba ne ebetufo a tenasidi na asam no ekura tumi me ya watch night bi na me frɛ odumtuni Samuel from City na obaye no enam se onsem pirichi no nsan to dwom obla na okonu kurom obla nkoni fie na hwe onyame otumi o eda obeba ho bia mdu ma na be chia o pirichi no yehu ya nse oba bi tie kire ho o pirichi no pagya anwom bi na etu oba no frechiro na oba no opawo oye nurse ni wo konfa nochi nurse ni opawo ti etu ne saa no ni ehun se o kamuba eno be hwe enim ho kum amen ena mpani ebom payama me kasho Onyankopon mu nyam se na wanyinsen awa na wanyinsen me ba ha no pe kro frɛ me no na me kasa hwɛ nyame asɛm kura tumi enti enipa bebree
ahohombɔne du omachi no omumpe nyame asɛm sɛ nyame asɛm nka wo ho a opa yɛmfa wo nkɔ Spain anɔnte ɔyɛ ne ɛyɛ Spain yɛmfa nkɔhyɛ machine no mu ne yɛnyi wo mpe sɛ nyame asɛm nka wo ho a bonsam bɛsɛe wo tiwura sɔdam ne ɛtufo a tenase na tie bi fa kɔbɔ bla na nyɛ nyame asɛm a ka nipa bebree abɔdam mena meka kyerɛ wo ka nipa bebree abɔdam yɛwɔ afɔdebɔ program mu tina ɛberɛ no so kɔ ɔkyena yɛbɛsan aba nti metwa m'asɛm no so tiawa ɛna m'asɛm no se ɛdeɛ na wo ɛdeɛ na wo what do you have ɛdeɛ na wo ɛdeɛnom ɛdeɛ na wo ɛnanom deɛ na wo sɛ wonni hwe a yɛhyira wo a ɛnyɛ yie na na Paul se sɛ obi kura aburofu a aburo sɛ ekura obi nsɛm na wɔannua a ɛda so yɛ aburo baako pɛ naa sɛ ɔbɔmmɔden na wɔanyɛ kwadwofoɔ na ɔtumi dɔ na ɔdua a tiɛni yo aburo baako pɛ no ɛtumi bɛyɛ aburo bɔtɔma amen Amen. tiɛ wɔyɛ kura ase no yɛkurom akyɛn ase ne nkatia sɛ yɛsɛ wɔn mo yɛ afu a meme sɛ wɔn na ɛtete me na wɔyɛ afuo no a na aburo n'aba no na wɔyi maako 12 na wɔde akɔsɛn gyaale hɔ na nwusie bɔ no na wonnim na wo mistake na wo koyi kyewe koyi kyewe aba koyi kyewe a yɛnka hwee na wo bɛda saa buro no ɔde asɛn hɔ nom no ɛno na afe so a ɔbɛtutu na wakɔdua Yes. na afe mu no nyinaa wanya n'ano aduane enti yɛafɔrebɔ program wei mebusa wo sɛ deɛn na wowɔ ɛdeɛn na wowɔ Do you have? sɛ wonni biribi a awurade hyira wo ɛnyɛ yie enti saa gyidifoɔ nwom wei menni biribi ka mede bɛma meme hɔ matwa mu dadaada wopagya a yam sɛ hei wokɔ asafo ma no akɔto wonni biribi obi a wonni biribi biara no wonni yɛdie ɛnni twaka nti mewɔ topic bi mese menni biribi ku gyidifoɔ afɔdebɔ wei mu no tia wowɔ no ɛso na awurade bɛhwɛ na wɔahyira wo na Bible sɛ obi wɔ hɔ a ɔpete da bi a ɔdɔre ɛna obi di adɔ na tena so da bi a ɛkɔ so hia no obi a ɛnka ɔpete ɛne de ɔde sie hwan na wɔsɛ yɛyi ɛyɛ de ɔde sie bɛnyame mu nte saa nti Bible sɛ Onyankopɔn nhyira na mu onipa yɛ ɔdefoɔ na ɔbrɛ adwuma nti brɛ adwuma na ma nipa yɛ yi a kɔn mu tu ma ho no wɔn na nkɛyɛ billionaires kɛnyɛ despite mine this way mine What are you talking about? This way, man. ɔno na nkɛ wɔ sika nka de ɔyɛ adwumaden otu ma ho wɔn na nkɛyɛ adefoɔ baa Onyankopɔn nhyira ɛna mu onipa yɛ ɔdefoɔ ɛdeɛn na wɔwɔ Proverbs chapter 19:17 we are not working. 2 Kings 4. The children 30 minutes be na penny ama yato aso. Bible says Proverbs 19, verse 17. verse number 17. Bible says, "The ohunu mobiloni mobono." Bible say, "So be a mobo. Now be usa onipa ne moba.
Or the firm Urade. What the film Urade. Amen. Amen. Yes. Say the bow whom as a free I am mobile. Ye petinapia papa. Ye bring us because Osha situation na the bedroom rebino. Aha, umbe hadre papa. O red na ya umusisi wahana. Muhadre pa. Red na ya umusisi wa umusi na yo. Kurobi wa upie mu a hu se dan na ho no no. O ye crusade o kurobi nkaso ye dede. Ti se odifo na ne padifo afa adwene se. O pa asase a obetima ya aso asore na onya asumdue na da bia wo watuma bebɔ mpaye anopa ne anadwo a dia wo be ye no wo de be fam awurade hwɛ sɛ me bɔ hɔ bɛgye bosia na wo de fam a ɛkyɛ sɛ metua ka na metua wo ka so a me ma wo nsi ho ka ho to aso ketewa bi Bible say dia ohu mobrani mobɔ no ɔde fam awurade na dia ɔde ama no na dia wo de ma awurade no ɔbɛsɛ na nan mu bɔnsɛm awurade ma me sɛ obetimi firi na komam ade bibi ma awurade a awurade sɛ wo de fam no wo de bɔ ne bosia na dia ɔde ma no no na dia wo de ma no no ɔbɛsɛ wa nan mu. Praise God. Hallelujah. Ɛdeɛ na wo ɛdeɛ na wo ka obi susu sɛ deɛ ɔwɔ sika mɛbɔ kɛseɛ enti ɔhwɛ de ɔno bɛbɔ no ahwɛso abɔ bi yɛma afadeɛ saa afɔdebɔ yɛ sacrifice na nka aberanteɛ bi a wɔsi so wɔ ne mmerantebere mu nyinaa wɔ awo ba da ɔkɔnya mfie ɔha ɛne aduonu 120 years ɛna ne yiri nya mfie aduɔkono ansa na onyankopɔn bɛhu ne mmɔbɔ ama na wo tie kasa ne yo na onyankopɔn ahyɛ ne bɔ sɛ wo mɛma wase adɔre te sɛ ɛpoano anwea ɛne wɔ soronsoroma na obi ntimi nkan wasefoɔ Bible kase anase ye kase obi asini wade a na se wo ma wo generation onu su ni ba 120 years na yira nyinsen wakwo ba wo ba wa Isaac bako pe Abraham da ho na nyame asoma ne bofo aba ne nkyɛn sɛ bɔse na me hyɛ wo no sɛ me mo asefo ayɛ sɛ empoano anwea na ɔsoronsoroma no aduru hɔ na sɛ betumi aba mu a oba na wawo no no de sɛ wuku no de sɛ wuku no de ne bɔ afɔdeɛ ɛma me yes ansa na aba mu ɛdeɛ na wo ɛdeɛ na wo ɛdeɛ na wo Onyankopɔn sɛ obi bɔ mɛma wase adɔre enipa ne nipa ɔkɔwo ba na akora ne nyiri ya Onyankopɔn se deɛ bɛyɛ a ɔbɔhyɛ nsɛm no bɛba mu no kum ɔba koro no na fa ne bɔ afɔdeɛ ma me ɛba honam fam a mepakyɛ wo yɛkum akora na ɛbɛyɛ dɛ na Abraham asene mu ma adɔre Bible se Abraham teyɛ no wampupu ne ti ɛna ɔsɔre ahomakye ɛna ɔfrɛ Isaac ɛna ɔsɛ Isaac afia so se yɛkɔbɔ afɔdeɛ yɛnkɔ ɛna Isaac di n'akyi the Bible say ɔmo yɛ abɛn baabi a yɛbɔ afɔdeɛ no ɛna Isaac gyinaeɛ ɛna ɔfrɛ ne papa ɛna ɔsɛ oluman asɛm bi kyerɛ ma adwen ɛna ɔsɛ ada ɔsɛ afe bi a yɛkɔ a mehu sɛ yɛfa sekan ne yɛfa agya ne yɛfa anyina ne yɛfa nsuo na yɛfa odwan a yɛde ne bɛbɔ afɔdeɛ afi yɛfa saa nneɛma no nyinaa na odwan ne yɛde ne bɛbɔ afɔdeɛ no wɔe Abraham gyina hɔ ahwɛ soro ɔsɛ me ba Isaac nyame bɛkyerɛ amen amen me ba Isaac nyame ɔbɛkyerɛ
ewurade hwɛ so nhyira wo obi ti nyame fie ne ewurade ni apam Abraham akyekyere Isaac na Bible say ɔma ne nkranta so sɛ obekum Isaac no ɛna onyame bɔfoɔ tie mu ɛfra Abraham sɛ nkum ba no tie kasa ni nkum ba no na hwɛ do tonim odwan bi bɔ hɔ kɔkye no ne fa ne bɔ afɔdeɛ ma me na meka kyerɛ wo Abraham mama wasefoɔ akɔnkoafie mu mfirinhyia 900 na apam a me ne wanya ne nanti mɛkɔ akɔyi wasefoɔ afiri nkoafie mu me sɛ deɛ na wo awurade nyina so nhyira wo obi ni nka yɛ onyame anim ha ana no akyɛ so ma Elisa ɛwɔ Jordan agya no Bible say Elisa fa Elia ngugusoɔ no kɔgyina Jordan ho tie kasa ni yo ɛna ɔma na ni so hwɛ asoro ɛna ɔse ɛhe fa na Elia ɛna onyame wapam Solomon na ɔno onyankopɔn wapam Solomon ba afɔdeɛ ɛma agya firi soro bae afɔdeɛ obi a ɔmpa afɔdebɔ oyɛ adi kyɛ enti na wohwɛ a Ghana sikafoɔ bɛbire nkɔ asɔle o nso ɛba adɔyɛ a adɔyɛ onyae da onyamesom ɛyɛ principle sɛ wotene na wompa afɔdebɔ a woniye meka no kora kyerɛ wo wobɛtumi anya nkwa bɛ woniye kyerɛ kasa ne yo mɛsɛ wobɛtumi asom nyame sɛ woamfa afɔdebɔ anka wonyamesom ho a woyɛ adie bɛka akyi ebi so ɔse wɔma mu wɔ nhyira se ne wɔgyeɛ meboa deɛ ɔdi ka mu onyame biribi no ɔhyɛ no anam momfa nsɔ me nhwɛ sɛ memmie wɔ soro ɛna wo so mfa nsɔ ne nhwɛ 2 Kings ɛnkasa 2 Kings chapter 4 verse number 1. Yanko 2 Kings chapter 4 verse number 1. Bra. Ɔse Elisa no ɔbɛ kunafoɔ no. Na odiifo ma ne mu baako yɛ tie mu fɛ. Bible say odiifo bi ana wawu. Yes. Wawu yɛ no na yiri yɛ kunani. Ana mmerɛ bi Elisa atwam. Ana ne kunani no bɔ mpu ne mpu. Ana kunani ne tiam afa Elisa sɛ wakoa me kunawu. Hey, me kunu wako. Na wawu nim sɛ. Na wakoa sura Awurade. Sɛ ne yɛ odifo mu a ɔte ase no sura Awurade. Ɔkafo bi abɛbɛfa me mama ne mabɛnu. Na me kunu de ka. Wɔyɛ nyam dwuma de ahokyerɛ wu. Na ɔde ka. Hwɛ, wobɛtuma yɛ odifo, wobɛtuma yɛ ɔsɔfo, wobɛtuma ba abrabɔtene ne. But sɛ woanyɛ ahokyerɛ ho adwuma a ahokyerɛ bɛdi wo so. Me na meka kyerɛ wo. Na ɛyɛ na yɛ obi adwene sɛ ehia wɔ nyame mu a na wokɔ heaven. Hwɛ, heaven kɔ bi o. Ehia wo duru level bi a wontumi nka no korɛ. Me na meka kyerɛ wo. Meboa. Ehia wo duru baabi a asɛm ɛda hɔ pɛ wonim sɛ sɛ na teɛ. Deɛ obɛdie nti wontumi nka. Ahokyerɛ nya ade pa. Ɛnyɛ ahokyerɛ ntom da. Ohia nya ade pa a. Na Yesu Kristo ahokyerɛ bɛ asuafoɔ ne so no. Wɔse monkɔbɔ drawa. Wankɔmande a masika ama wo. Wɔse monkɔbɔ drawa. Mepa akyɛw, hwan na enim drawa bɔ wa ha? Wabɔ bi da. Wode ahoma so dadeɛ ne so, wode tu nsuo no mu kwa. Wode so nso no bɛhyɛ ano. Yes. Yesu bɛ so akyerɛ wo sɛ sɛ wowɔ ntoa namɔ bi a nhyira ntimi ma. Drawa no egyina hɔ ma adwuma ɛnam no gyina hɔ ma wo mmɔde mmɔ. Sɛ woamfa nam anhyɛ wo drawa no ano a wokura drawa ba wontimi nyinam. Ɛdeɛ na wowɔ. Mese sɛ wobɛte afɔdebɔ ase a ɛnka deɛ odiifoɔ ne ne mpanyimfoɔ apagya si wei ka bɛhu sɛ wo nhyira berɛ aduru. Wo nhyira berɛ aduru. Afɔdebɔ bie kwan o. Elisa
Mikurawu. Na bravo to say Mikrutiase. No swewurade. No swewurade. Okafuo bi aba say. Na Bible say okafuo bi aba obekurani ne nkyɛn. Say obefa ne mabari baba. Say obefa ne mabari mamianu akoye nkoa. No do makoye nkoa, omukoye adwuma ateteka. Bepesa afi afɔdebɔ wɔ mu. Obi nyanse nkyerɛne ewom. Amen. Ɛdeɛ na wo. What do you have? So won kurashi a ewurade hyira bibi so ma wenye yie. Yan famra fam. So obi etu na mo bi say okwaje sikadura. Papa. Pacho, okwa eduro wura ne wo ho. Oh. Obetima ye sika na mawo. Yes. Na so se kofa wo yere bra. Ohia sacrifice. Kofa wo ma me bra. For unia ba. Kofa wo ba bra. For be ma. Ye me di entafia ni sikaduro. Hwa wo ye be ma hwo ho ye na nyame ahyira wo. Abawo, entafia ni. Na be ma no to ni tirimu sum no wo di sikaduro ma. What you say? Aye. Amada. Etimi da bia be ka kira me se minyam wo hyira me se no. Aye. Se wa tetem kura ni ye. Obodo beje. No obi so okwaji sikaduro a eda wo so. Me adumi di sikaduro mfa. Ti akra ne ya de na me bu no na obufu a. Wo da chi sikaduro na wo je to won. Ka no hwemanim. Fa wo yire bra. Wo ba bra. What you say? Aye. Oh, mama, bra. Me aba. Me say, so when crabby bia. Now I may be now I you be. Now I you be to me, ma and maybe mountain. I was say, Afibia, you're about for dear. A papa, what me $100 million? A do next year, about 150 million. Sabo 150 million. Miss me the 1 million, there be about 1.2. And today na wo yo, ama wo so nsira no anyini. Obi nsira de wa afade bom. Nsira na boda doa. Obi nsira de o. Me say, wo de wo yo bi a wo yo observant a. Asori a wo wom. De oba afode no afi bia o increase. Meboa. Aye. Afi bia. E na wo. E kire wo se afode bo no. E ye diaba. Uso enyini. Na enyina swaba e na wo e ka fo be fo me ma baanu sa o mu de ne kɔ no ma kɔsom atuaka yenti asem Elisa 2 Kings chapter 4 verse number 2 bra Elisa kase ne say ana Elisa hwe oba ni din eno kase ne de ana kase oba ne say ɛdeɛn na menya me ma ho ɛdeɛn na menya me ma ho kase me kase me na ɛdeɛn na wo wo na ɛdeɛn na wo hallelujah amen Elisa who said Obano and what Sino Yabefa ne mami enu do mo ko. Say busan said there no. Elisa be so shira Obano. And so busan said there na wo. I say we emu du pa o. There na wo. Say yo, e there na wo Oba we wo. Me pese afodebo we mu o. Wo kire bibi so na ewurade gira sa de kro ne so na wo shira wo. No, Odifo Elisa. Na oye powerful. And Sanchenia Elia yina no. Ono na nyame de ne ye. Elisa say, "Edien na opese me nyama wo. Na edien ana wo. Oba ne ka asem bi. Ana wo say, wa funa ni hwe. Aha na hia. Wo se me ni hwe. Ejise wa friend hwe me ni hwe abrante father me ni se wo ni hwe wonni hwe wo botom na so oba ne ka asam bi me ni hwe wo fie aha ajise aje enwohina baako pe enwoto abaako enwoto a wonni hwe ebi a 10 million wonni hwe ebi a 20 million wonni hwe ebi a 50 million de wonni no na de wo no eso na awurade be hyira wafi hallelujah amen wasemi ni hwe
Adesangu kohina ba. Adesa enwo to abako. Na ka say. And what difference say? Fredi kofin fam nkuwa. Hallelujah. Amen. Adien na wo. What difference fiti prako pa say? Kofin fam amanfo no ma bla na minsra o. Dabi. De ono wo no. Enu ogina so. Enu no obesira so na ye bebre. Adien na wo. Ai. Adien na wo bra. Me pese de wonu saya ketwa no. Affordable wenti ebeye kese. Hallelujah. Amen. If you say ensrabo so bi begu so. Tumi bi be ye adwuma wo so. Onyame anu monyam ebeda bi wo so. Yes. Na ebeduru afeta no. De na wonu say ye to aba akopɛ no. Ebeye to adu. Hallelujah. De wo no na mpese afi. Ufra koma pam. Na empanyi hira so. Na eye bebre. Elisa say, "Sa wo enwo eto abako pe ofie dia. Kone kofin fam. Men kasa kora. Kone kofin fam Enkuruwa. Amanfo nkuruwa. Wana watete ba wo nyina. Obi atete ba no. De owo politank. Tenio, de owo barons plan ko twere roba. Yes. Wo de ko efie ben wo no. Kwajeji obi ankore. Na efabra. Enkuruwa hunu. Eto abako. Mane noso. Eto abako. De wo no. Odisie ya ka wo enyanshira. Ebie na wo. Wase wa ba wa nhwi wo fie. Na de me wo no eye enwo eto abako pe. Elisa say, "Ko na kwajeje amanfo nchense ankore enkuruwa. Na yedai na mane noso. Na emane noso. Na sa obemu a na sa odi bafia to o ne wo mapulum. To ho ene wo mapulum. Hwie gu nkuruwa ni nyina. Ade wa ha o. Ha? Enya wa kwankyere bia na wo so mo biti. So ye bema fa wo ye die ho akwankyere sie. Ema wo yiri hu. Ka kyerɛ wo. Wo ye die ho akwankyere. Bible say oba wo da wachi no. Wano na ven wano wane ho. Yes. Wunum sa wadamfo. Wo yira damfo bi wunum no. Ana wunum. Wo yira damfo bi ana wunum no. Sa na wo so wadamfo bi wo ha wo yiri nim no. Enti obi adamfo pa yo obi adamfo pa. Ana wo ka asam kire obi a asam ne nto aso wo nipa ne ho. Be very careful. This sama kire akwankyere bi a ebe bie kwan ama wo. Well, do fear. Boy, I could see a bra. We are walking to the end. So, I'm a bit here. Francie, the center table, Nebra. No, we share this and no good so. On any year, better. And Mamuda. Because we are a tay hour, we are, or friend of my mood, Krum. So, dear. Even the Shadi and I will go. Mamma, a uniform, Mamma, say. The so be too kind. Papa so do kind. The timba me from Mpaebo Tanechi. O ma me so adamfo. Bra. What do you want to say? So we nyankuru ano ha. Mane no so. Na oba. Onu ma nkwasa dem. Onu ma enkwasa dem. Na muntum hopu no. And this some a secret and confidential. You see wo any prophet na okas. Enu nyankopon. Confidential. Mama. Susufa won some dim komo. Na enye ese a ese kire wo nyina na do. Ha! Yo no pa bi wo ha. Ono na kire wo gidifo mpa abo na wo ba ye. De akoso wa bra bom na ni bra banimu. Because we be power. What me do be a ono so power ba mpa abo no no abewu agya no. Me say, what do you for Elisa say maame? Asem we to no ma ho punu. Emu obi hu. Wa di sam ba wa nam kwa so no. Ne nam fofo no mo ba ye no. No chirem. Your voice recording ko WhatsApp. Odi fo no free ko ba ye ndo ya ade o. Je na body fita kakra we mu no. Hey, ena do frɛ me de aso ne me nete. Me fi wula se nyina wa. No no so abɔ na beti. O kan say, no afira se. Wo be wa nsɛm ni mu nyina tafiri mu nyina kyerɛ na damfo no. Adu abomi mu e.
Ubebro. Ubebre. So when Timan Krawano, now when you hintasem, ma hoa. We hear dear Betchy. To open. Now no man inquire the ancient. Tear Elizabeth. Nasa Uria. Nasa Uria. She go include in them. And what about you? Bakupi. And I walk for back at 10. And Elisa says, you boom. Ah, say, Obintimin say, when you're Juma. Soba! I can't be a baby piano. Titum Nakoye. Aha, you need a boss of my country. I can't be a baby piano. A young papa country. Men I'm country. I told her to me the yard journey. This same way the ass abosom some hair. Abosom some free Christosum. And I win him. But I tell you, now you're due for a tarde. Rasta, now you're due for a year. A cromphone be real. No, Namiami Ganya for home. What I say? We'll be to me now, country. Yes, I can't say the ass abosom for the year. Bra. I don't country. Mamma, so are there. Whom no problem be our when a chew are there. And a chew are there piano. Nakandiano, any abosom no must. If you say, when you pay beer, you come for no. Say, I will need to Yamima go be D4. And dinner, most of a D4, a giant solid way. One comma, no petition. Because one of my petitions say be when and I confront Pia Basu, no friend who ya or you D4. Bible can say me tell you, was so yammer that one now yamu. It will be a D4 when you be a on Yaminim. Bible say ya woo to mono and I bet you home and do be a juma. What I say? Yes. It's blah. Tell one. Safi, one to me in a D. I'm our difference. That's why I'm a wa. Next year, no man's have you. Now, after the boy on, I bet December Muslim may pa. Would you Shilana the January? What I say? After the boy, you know, 24th, 25th, 26th, and Indian own come home. Aye. Then Shilana to baby. Was that a Koyan Sanum, a Masam, +2, Vienna? What do I say? Sad Koyan Sanum, Manadia. Well, Bush, your four, and the Abrewa Basabe Bututi, 26. I'm catching out. No, the power how? Whom? Yet the Abrewa Kurabana Butunity. What was a white and what you ma? Okoba Nakaskala. On an council could about your utility. It is half on no cock. Sir, one man churches one or shows was it Musa broke up to tea. Now, the work about the meeting a year, this is 120 million. Hallelujah. And then I will share and one Fagukum. Now, Bible say, Washiana Yama, Washiana Yama, a Twabaku, and Washiquam Krim. Messi, obedient just 20 million. But I'm a catch now say, so Frigidium, maybe 12 for the boy, one among our own. 20 million, 20 billion. Obedient, what do you want to see a new watch now? Now, a situation some kunkubaku, you turn 1 city. Or hearing him quite a bit of madam. When you go poker, be biasro, a suru in a pia quantaya, a bed in Yabem, was a sawan yen when you do 24 hours. When you go port me this economy. I'm a daughter about 1 city. Papa, when I make an once a material, said you won't want no, Guada, Bayi, not so for Penny, then a penny for Srasso. What if when I go pop wow? So okay, 2 Kings
chapter 12 verse 4. Bible say ye ba for dia osofo no gigi sika no on manifo. Wo mo ha nyina yo manifo pampempam no. Kan kura kire wo. Wo say sofo no anyi sika no on manifo no ensam wo nhira no. Na sika no nipa ne de ba no. E be ye ne kra etirim pata. Bra the person fee wa for the boy. Eya nka ye wo Awurade anim. Wahia na yama. Oba ne de etoa enwo toa ba ko pe. O de beje enwo ankure. Ema ni fi pamfo mo ba ni nyina no ma ye ma. E de na wo. Matthew 14:13. Na mentena se. E de na wo. Yes, Matthew 14. Bra, e de na wo. Me nua de na wo. De wo no enkam ye Awurade. De wo no fense Awurade. De wo no dan ade tie we difo. Na difo nhira so ma wo. What you say? Na me kwan kese ma wo. E de na wo. No. Matthew chapter 14 verse number 13. Bible says, verse number 13 no. Na Yesu te ye no. Na Yesu te se. Otena kudo no mfi ho. Yakum Yohane suboni. Okay. Ye trinity ehu aba. Kuno. Ti Yesu te ye no. Ana Yesu kwatena kudo ni. Se ofiri wo akosene so. Se ofiri wo akosesere ne so. Enchen baby. Hoy. Na nkrofo akwakuo ne te ye no. Na Bible say nkrofo ne te se. Yesu atesi yaku Yohane. Enti Yesu dwane akosesere ne so. Ofiri kuro ne so na mfom ti. Eno omo so nyina firi kuro nim. Eno omo fa afom. Enti Yesu ko hobi. Na osifo be hunu nkrofo akwakuo. Na Yesu sifiri kudo nim no. Efiri pepo ne so be hu won no. Oye wo mo. Nkrofo ne ye ne mo bo. Kai na osa won yade bebre. Ena Yesu firi asese osa yade. Na onyuru je ye no. Na enyuru jo ya ade esa no. Verse number 15 no. Kai the same one ba ne ncha be se ne say. Ena Petro aba Yesu nchen. Aba ka kire Yesu say, "Hey sere so." Aha, sere so. Onyuru so adwo. Enyuru adwo. Eja nkrofo akwakuo no kwan no nkwan. Na owura Yesu. All power belongs to Jesus. Amen. Petro say, "Adiasa, ahaso ye wuram, enti jankrofo akwakuo no konkura na se nkopɛ na mo nkokuro nim, na mo nkopɛ de ai. Aduane ni. Ena Yesu say one say. Yesu hwe Peter, Yohane, Andrews, Oshoma nim sa. O se ehia se wo. Omo ho ye Yesu say. Yesu say, Peter aseme na wo kan. Ehia se omukoro kokuro nim. Na mo amoma won biribi ni. Na me Yesu, me na me yi aduane. Efiri asase, me ni padi. Toma na efiri soro, me ni padi. Me yi nam efiri som, me ni padi. Ma mu mpa bibi mu omuni. Hallelujah. Amen. Me say, ehia so be jiske duru. Ehia se, wo be jobo sen ha. Ti ehia ne se, ti wo no. Wo be mu odifo asira so. Yesu say, ehia se, wo be mu mako. Dabi, aduane wura me wa ha. Power. Ton so firi surugu asase so ma asase bo aduane me ni padi. Me wa ha. Wo so mu nkokuru nim, ene nkodidi. How dare you? Mumpa bibi mu omuni. Petro kase mi. Matthew chapter 14 verse number 17. Bible say, yes. O say no say. Ko Ye ne biribia o. Ena Yesu se mumpa bibi mu omuni. Peter say, ye ni hwe. E dey say pan hunum. Ye ni bibia ye de mu omadi. Na ye wo ye pan hunum. Ana mpata mienu. Hallelujah. Amen. E dey na wo. E dey na wo. I want Mpaebo Kese we so de bebu anyam djuma. Asemi mu du pa. E dey na wo. Ye ni hwe. Ate dey. Panu num. Ene mpata mienu. Yes ka asemi. Ena Yesu say. Me wa ha. Fa panu num no. Ene mpata mienu ne ye dey. Ebre me wa ha. Hallelujah. Amen. Me se de wo no de fabra.
Ayantiao. Ayantiana mene woto. Ha! Onyankopon na asemo. So nipa hunu sudi na wasese ni ya. Ewiase we mutena be ye wo de. What I say? Na we hu mutena ya. Bonsam be ye otiso obi otwi avieta no. Onsi alupre da ansanso obetwi alupre. Fabo ni nipa. Amen. Me say, yes to say, Petro, Fadia mo wano mame, Fabia nimu ha. That's the man. Ah, or some crofo say. Ana, yesu, esen crofoni yina abra waje panu So on no. Ana yesu say, on tenase. Munina montana say. I was sent so. I was so ha. And for panunum. Ana yesu fa panu. And patami. And patami no. And was so. Na yesu fesro. And was so. And I will bomb by your goose. Hallelujah. Amen. Yesu a bomb by your goo. Pano enum 5. Apatire mienu. Ha? Tete no mu maduane ado. Red fish ayache won. Ochia na dia to am na dwo kakra. Na wa pepa no ayato no foforo. Ne fa boso hwa ade. Enya pola o. Red fish. Ayo pola o ne ba na ache. Red fish. Didi ba na ache. Bra, wa hwa o te didi awo mo bla. Come on. Somewhere, come on. Me kai quotation we na ah. Na pano ne mpatanom de ye de ho. Ne me ka ne mienu abu ma hwa de. Na pa red fish. So for ya ga. Bia me yere kwa adwuma na mko pay bi. De betena ase na me bam. So for ba no kwa adwuma no. Kwa adwuma no. Ah. It's awful. Omu ofi a enso da. Because you do bedi kase asere. Ah, now I'm good to and I'm saying, ha, Cynthia, and I saw you so. Petro and your baby as a panunum, and then papa, say, will come with the papa, never trebi. Red fish, yes, the was so beyond trusting, and was so. Now, if it is yes, no. Oh, bubu pano, no. Now the mess, now the mess, your father, so the man, so the amount of now I needed me. The Bible say, panu numuno, and patamia nuno, in the pump and to me feed the passay 5,000, and nipa and pimunum, then you, yes, and mamma and pimunuma, and ma and count, and stubborn academic for no. Nkurano branze bi di academy for no mun kan timbato ye fa anya example e be ma say ne wa ye chema no be tra na ye benya wan anamboa eti bible say na ye mema 5,000 na ma say e be 15,000 na ye ma say e ma percent na che mema na enkura so na ye say 40 billion tisi ya ba na ye de ma ba ya wo de busa say leja nkon aye ma ye say who saw the essay? To see a kaboma. Once I ever bedtime say to Bible say, Son the power in na. Obey did me. Did me, yeah, and propro a car. The Bible say, and propro a car, and can they do me? Not a children can do me. A mamma. One more, some of them would have it. Well, now, secret the woman said. There are no them pattern no buy and patam you no panu no buy and patcho and can tell you no can why they are. No, they are. And they catch you. Enti Okamea, Kobenya can tell you. A dear now. Yes, who to me say, who said your was so. Amen. Can you? So how can you tell me now? When you go back at China, no more to say, catch Israel, my set no man, no one. Me would have this woman, my said, and I'm a tell with you, so I miss Shrown. Now, Miss Shrown, Miss Shrown, a Jumaso. Now, Miss Shrown must say, a if you feel now, Omum Wampo and your Biarri.
when Uncle Power in the Namano, over 2 me say, or Sasa was separate. Tell you, over 2 me say, was Sasa was separate. Now separate and the son of Qua. Or Jibby Bino was Shilaswam and I be into Quada. The old one. Faber Jenkins and Medumi. Fa and what one? Faber and one crack. Ever coffee. What I say? Now, Unyankopon, and friend to me. And then I didn't do it. Now, I was when I knew to me. Now, I'm for the bomb. A Jenipa. Amen. Ah, was it me, Unyankopon, and I'm for the boss. You know, any power pam. Now, for the ball, a book wine, the nipper, penny petty to the name. What I say? Madame Football, who quite Nedema, Nifia. Utumfo picture eboho gamanche picture boho ochehini picture boho kufuo picture boho akofo ado de ena omampanyi mahama sikanti wonu obi ayefiri na nani ate wonim MPP tam ona na yes small scale mining nyina mo vice MPP NDC buy wo sade amano Okaso ojene kwa. Udem busa okaso onyane kwa. No ma wetire. Dia wo wono o de kwaje kese. Bra, dia wo buka se woto wono. Hweyo, fa be ba afode enye nsira. Na abaya na wafura ase esresre kyerɛw. Edi twitwi wono. Wo hu se wabuka. We ya odene to beko. Ska de say ya ko. Mediusi ebereko. Amen. The way I go fear champion hwehwehwe manim no. Man fancy a. Ti o to pa cho. Ni ne benya asem. Me pese ukwada obi a oba ha mpaebo bia ne nyame nya pam. Eye ntia na me ne woto. Na ye nhwe de onyame tumi ye. Ye nhwe. Te awurade ye dai etumi ye. Enti de wo no emfansi awurade. Bedanedi. Nampanyi nyina enhya soma wo na yehwe nyame tumi awurade mani siwye onhwe kra onkwa no nipadua so oma wontia for the boss e wo hunhum na de wo nhira mu bia afira for the bomu ba no onyame mabi nso so afi ensiwye wo Yesu dini mu jeme so amen so abon sam kase papa Sorry, I catch it. Onyankopon sofo yi. Onyabi nso. Abisrano. Message ni tiawa. Ose die na wo. De wo na awurade gina so. E de ayi bibia ere. Amawo. Elia call be kunani ni fie ho no. Ose dikai bibi mami ni kane ansa. Onyankopon nye magician wa command the bibia bere wo gina de wo so na wo de ehira wo sane e ka kire nyame ni pai se de obey sofo di wo preach pa se wo preach na wo di for be tika se wo preach ana ke se wo preach o See the Ohama dream be a macation, see the Minu in this I say, oh, you're softful. Bombardia na message dear. Minze a beck cassachero, and I'm a boy. A bad beck cassachero. Ze aka obey. Ze unie mini aka obey. Hey, Bible prophet. Akore nyame. Dia du so no affordable. Na ye de boa adwuma no. Tifiri wakoma mu nyina. Kra nyina ne wadwi nyina mu. Afode de be body de nyina obi apato ho dada. When did
yɛde prɛprɛ ɛkwam ituatua base bi Eja Theatre, our True Faith Church International, Kumasi.